Mami humina kakrati. Ama menya nyansa kumo na masuwo. Na mechina wenida. Mami humina ke. Ama menya nyansa kuma na masuwo. Na mechina wenida. Na kakakra na desa ya beno. Ni amanyi nara ariche mako. Mami humina kakrati. Na manyanya sakuma na masuwa na mejina wenida na kakakrabi na disaya beno ni amanyina ariche maprowai mami humina kamiwe na manyanya sakuma na masuwa na mejina wenida na kakakra na disaya beno ni
before at Nasi, Nana Yadamwasi, and Shamo. I don't know who wanted to go here. And that's it, I'm going to be therefore, money.
Asnaba. Yo, why is Apapa, I tell what it. Since I said, no, Comodia, Miawani, the Mossi, how good you, Comodia, Naganda, necessary. Yeah. I'm not here, the Momoano. Mamma, Waterman. Yo, Chamatia Sampa. Katacha kwame oswe free and therefore atnase we are sabri yama nonom ne ahema yama atofo ene aboafo dodoa abekensa ene de beboa owa hene champion na busu nyina afaba e damasipi me show bibia se ne obeta medi achi amna e krabehwe we are sabri eye akuapem enam yewura nana la kumisa selaku one nana osafo hene awia asie bi kotoko ene akuapemai eba yiwie pe otufo fa santehene yodi abonchati krahuri ne brahuru maso otufo sie tunya bekese onoa ne wofa kufuma hene boafo hene ebeba na sabre de akuapemai ena eba mia miwura katachie no repasie do wentempra ko be manso edujom DJ man ata odu a watchia na nanom yamano akwaba ne sharipi sabre okapemai eba yedana se edana nan masi na me shopi ofie so mai ne no mai ma wafo ma eswa president Beatrice anasa se kusada katachina mo remercier de mana de me ngafo nya bidie Beatrice ya tina no de fere se mambo kodu fo be mana no nana la komisa sebo
Katachi wana ya Sabuni unamende Amambre nyamani efepa Amambre nyamani efepa Nana Ofeibea Afefe Nana Afranewa Nana Ofeibea Nana Mamre Nene Mame Ofeibea Onedo Ofeso mai hene asante feso mai hene Bo fo hima onso fia Mama love dem na baba I must say thank you very much. Yeah. Nananom Madauroma. The 4 year above 4 year jump for said Nananom Eya, no moye, Maya Manai Papa. Sabri a year utum for Santa Hene, do Diabo Trati Cravry. Nebra Maso, Tumfo say to Yamikase. Or you Kunina PCA Sabri no offer. Ene berima ofe akwasi okodie suyo eye kukufu man hene sabe kukufu man hene ne boafo hene adru fia awobechia no bia samia mo ofa omunyamfo be makatachie na etua hene amojami awodikan kukufu man hene boafo hene ye wa boafo we ye boafo sabre obesai awa sentiment kukufu enakwachi wura santene sabre na eba Nana Ebey, na Ayanimia, Nana Abufa, a chow, a duny, or Tosumino, a Sansatic grass, Sosana Hene, Nana Ekaho, a Fay Nananiano, Chami was Seusu, Bema was Sepabana, Yura Pabna Mesa Brampa, when I, Quantaras and Piancy, Addition Ma, or Montai Yura, and Chiti Yura, Madama, Katachi, Sabri, Nanetwa Heneba, Utum for Kufuma Hene, the Boa for Hene, Utufia, Edian Tata.
the year of so now. By His grace, Niche Bakers Corporation, by His grace, adopted team, Sadoa, and then the cheddar. You have been what's that? Anti-memory then? Fancy a fine. Fancy memory, I was a fine, but as anti-memory then, fancy memory fine. Yo, and another man say, Ciciano, the body and South Unity Fan Club.
If you need to do every you need to do not much training. I want to be cool, you know. We'll probably already less than 40 years. Because we are away over 40 years. It's even really 35 I want to do. It's any other. I do not know what's in the home of Francis. Because we are not going to share that. And to be honest, I don't want to class as you should. Amabenya amani wo ya tunas. Elu ti di ani di ese no. Fe di di ma no. Ti become ania. We hu nana efiri onu bremu na odaro mo. Fe di force pagina kurani fi konkon ba ono ana ebo. Awo chiame wa ha. Awo si ni so na o ma na so ti. O ma na akwa ba ma.
Odaro. Gamante, I had a coming crown and person gave back, so I never trained. And never put the asante food in the booty, and in either. To Odaro, I charm in my own neck. See, Befa, and also now, Ama, Gamante, she said, Manapama. Now, they call and they two are here carry. Yeah. Dear me, I'm born on that woman now. I know so you. And then, every I'm over, I say, Mama, and I'm as what he said, I'm from my number. Kind. The number, yeah. Now, before, Nana, la promise à ce coup, et puis après moi, les miens, mes mamans, on a parlé bien. On a dit, là, tiens, là, on a souvent c'est mon père. Là, on est à la hima, à santé pour hima, autre, les himos, là, hima, lui, les chiens. Là, tiens, mais il faut voir, on a hima, souvent. C'est ma Lucien, on va parler. Yes, sir. Là, il va, et il pense là. Avec mon fort, on a mis tout. Dans le monde, là, tu as mis les gars. Là, on a tapé pour le faire au soir dans le monde. Normal, on a souvent c'est Lucien, maman quoi. Non, a santé fort, il m'a fait ça, santé fort, il m'a autour de Abraham ça. Nana Morgan, I'm a boy, I jump on. Omune, Ronto, Kunti, Odaroma. Ako, third in command, Aquami do. I'm ringing. Daroma, Lucien Makwaba. Mama na nama kwa bewi na dama wate ho ama me betimi akasa ede ya dia adofo bitina eye owo ahene echampo ene yinia na esu afra bitina na bitina ha omo na dia to owo le dwumadie bia wo ye no amfa Yakobon di anhyase a ewie pɛyi nti ansan be tiakyire mu maka ansɛm de abusua pɛnyina kyerɛ di adɔfo ama be gyae ekuokuo dodo anwo ha nyinaa ti ato gyan beto safrɛ wo bi a wonim nyame no ti nyame ase na ne pa ebo mu ohwam na obetu di ahyɛ Yakobon nsa fansamo kɛseɛ bɛyɛ nhyia ɛyɛ mea no wɔfa opoku ajema bɔ sɛ kɛseɛ ma oh, it's a body shop. Bon, some can see my mind. Thank you. For a year, no, and so I am for. Mpani aboa ha no nyinaa epamokyɛw mo ayɛ nsɔre na yɛmfa editumi ɛma ntwere ankɔm ɔno ɛna osii yɛn hene apɛgya yɛn ɛde asi ɔmapɛmaa ɛbrɛ so yɛmmɔ mpaeɛ ɛma no na wɔntie yɛn Ibacho, ye bon paye sabi. Mesremo, esanse. Ye nimidie ebetuye obraye free aha impoyeti ye nimidie ebetuye enti efata se ye de enase abobrasie esre odwiri ampo se onfa ne nsa entu ye nso. Se mo ma ye so ne mo paye.
Otwena Bonyankopon udini ene odomankoma efiri sɛ wofiri nyansa emu ɛna ɔno ɔdɔba Yesu Kristo ɛne mmom konkron nyame baasa ko mobɔ ɛdeɛ na ɛwɔ wiase nyinaa na moma onipa edi asonkunim akyɛdeɛ a wɔde ma onipa ɛyɛ nkwa na mopene ɛma owuo ɛbɛbata ɛho Onyankopɔn twere apɔ udi ɛhene saa bere yi ɛwɔ yɛn so na daakye nso Awurade bɛkye wo ɛne udini yɛnim sɛ deɛ wobɔɔ yɛ biara no wobɛpɛgya ɛde ahyɛ wo n'animuonyam yɛda wase saa bere yi sɛ Awurade wo mma atwa ahyia mu wɔ ha sɛ yɛtwa ahyia mu a yɛde Romanfoɔ nwoma no ɛyɛ adwene prɛko pɛ ɛsɛ deɛ wɔresu no wɔ sɛ yɛde no ɛnsu Awurade yɛbɔ mpayɛ saa bere sɛ wodeɛ maame Beatrice Ofeibea ɛkyɛ yɛ mfie aduɔkono nsia mu enie anuonyam no ɔdɔ ɛkoroyɛ ɛnkye nhoma a ɔde ɛkyekyere abusua ɛne wɔn tena aseɛ na Awurade ɛde mpuntuo anuonyam ɛne nkɔsoɔ berɛ wɔ mu no Awurade ne berɛ ɛsoe ama wafrɛ no afe a atwa mu no ɛkɔ w'animuonyam mu yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu na Awurade yɛnim sɛ obiara a wabɔ ne bra ɛyie biara no Awurade sɛ wofrɛ no ɛba wo nkyɛn a ɔba a ɔde akokoduro ɛne ba wo nkyɛn yɛ maame ɛfiri mu yi Awurade ɛde awerɛhoɔ abrɛ abusua no ɛduru baabi a na awerɛfire aba wɔn so ɛduru baabi a na ehu aba wɔn so nanso Job ɛnwoma etiri dumiɛnsa kyikyɛmu edunum ɛka kyerɛ yɛn sɛ mpo sɛ wɔku yɛ mpo a otwere Nyame no ade ɛbɛhwɛ wɔ anim ɛfiri sɛ wona wo nsa ɛda yɛn soɔ na obi a Onyankopɔn wabɔ na abɔdeɛ bi a wabɔ biara no Awurade ɛdi ewiase so nkonim ti no Awurade deɛ yɛka ne sɛ gyidi a yɛwɔ ɛna ma yɛde tua anammɔ sɛ daakye yɛde yɛ maame bɛhyia obi biara a yɛafrɛ no sɛ ɔmmra aha biara no ne Nyankopɔn Awurade ma n'akoma a ɛyɛ awerɛkyekyerɛ akoma ma no esu ɛne bae a ɛde ɛfa namfoɔ ɛde ka yɛn bom ɛma yɛn nyinaa ɛkyekyere abusua yi awerɛ adeɛ biara a ɛde ntɔkwa ɛne abufuo bɛba ha deɛ Onyame na mfiri wo honhom ɛno nti yɛpam no firi ha wɔ Yesu din mu yɛsɛm a yɛka ɛne sɛ Awurade kakanafoɔ ɛbɔ mu Awurade ma yɛnsuro deɛ ɛrekɔ so biara sɛ yɛwuo mpo a Awurade Romanfoɔ nwoma ka kyerɛ ɛdeɛ na ɛbɛtumi atete yɛ no wo Nyankopɔn wo dɔ mu owuo anaasɛ amaneɛ anaasɛ yareɛ anaasɛ deɛ ɛɛdi wɔ hia mpo ɛntumi atete yɛn no nkyɛn fi sɛ Awurade wodi hene daa nyinaa dwumadie yi Awurade yɛ ɔdea pɛgya wo nsa na Awurade fa wurukum ɛberɛ a bɛkata ewie mu Awurade sɛ ɛmmerɛ so na sɛ yɛfiri ha a Awurade yɛne yɛbaa yɛ nyinaa yɛ adehyeɛ fa yɛn kɔ yɛfie maako mu Awurade abusua a ɛbɛka akyiri a wɔn ɛsesa abunya agu fam ho akyɛdeɛ a yɛsrɛ sɛ wɔn bɛma wɔn ɛyɛ awerɛkyekyerɛ akokoduro a wɔn de ɛbɛkɔ daakye ɛmu Awurade ma yɛnhu yɛ n'akan na yɛnhu sɛ yɛmmerɛ a ɛwɔ asase yi so esɔ kyɛn Awurade deɛ ɔde maa yɛn na sɛ Awurade wofrɛ yɛn ne ayɛmba wɔde wɔ yɛn mu yɛde wase ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Thank you. Bon, ça que c'est bien ma da un couple à Jema, il y a un bon chien. Pas bon mouvement. Et moi, tout mieux, à mes chiens. Ghana Junior GCAO President on any vice any adofwaka any echiachia Mr. Juju any Miss Juliet Opoku Onyankopon Shiramo Bebe GCAO Ghana Union Omuti Krodua Evinya Community Center. Mr. Joe Duty and the whole team. Evinya Community Center Nampa.
wahyɛ ne ho bɔ sɛ ne nsa anka a onyankɔ yɛ nsa bɛka so ansa ɛsɛ maka kyerɛ asɔfoɔ no bɛsɛ momfa nka mo preaching ho Ghanafoɔ maa no nyinaa deɛ ɔmo hia ɛyɛ nkɔmhyɛ to deɛ mo nso daeɛ mo sɛ nyame aka akyerɛ mo sɛ obia ntua $100 obia bɛtua wode fa bɔ certificate Pentecost fa kɔsi all this na ka kyerɛ Ghanafoɔ maamefoɔ ne sɛ nkɔmhyɛ aba sɛ obia ntua $500 ne sɛ ɛfie hɔ nipa baako bia bɛwu womutu ɔmo tua nkɔmhyɛ aba a ɔmo tua da kɔmhyɛ sɛ ɛda ɛso yɛhia yɛbɛyɛ adaroma ana ɔmo yɛ yɛn ti sɛ bɛyɛ amammerɛ a yɛhɔ ne siesie yi de biara bɛkɔ so akɔ so na sɛ sɛ yɛmɔkɔ a ɛbɔlɛ yɛ amammerɛ wɔbɛtumi asua wɔka sɛ mpo ɔmo gya aka na mo drɛse ka kyerɛ akɔra so kɔfira kente ne wɔde wale bia de wɔyɛ guɔ wɔhyɛ biem bia ɛyɛ ɛnɛ abusuapanyin a wɔtena ɛfɔ ne ti nana ɔsɛe kwame ɛna ɔna ɛyɛ abusuapanyin wɔn a ɛde wawa ne tumi ni kakra ma me sɛ memfa ɛnkasa na menkyerɛkyerɛ nsɛm ɛkyerɛ adɔfo abusuapanyin sɛ ɔma mo nyinaa akɔ aba mpanimfoɔ sɛ de adeɛ ɔtɔ n'ani ɔno ane yi nti abusua to nsa frɛ mo de ɔse ayɛ ɔyɔ na wabɛgya abusua yi ɛnam ɔmo maame a wɔtwa n'ani ahwɛ da wei yɛ yie a ɛtwa to wɔ koraa na mede abusua foɔ bɛkyerɛ mede ba bɛkyerɛ ewia sɛdeɛ mmerɛ si kɔ no metumi dwama no mu kɛse ewia na abusuapanyin no de mapagya wɔ mu na wabɛma awotɔfo akɔ aba na deɛ wɔ hɔ no yɛde atoa so abusuapanyin nana wɔsɛe kwa nana wɔdaroma ne musa ne yɛhwɛ wɛ nana asubɔnten abrankaso sa na ahene asuo odumgya bɔnsɛ kɛseɛ ma nana ma mo ate bia ɔdaroma ɛyɛ ɔhema kwaakoa ɛyɛ akyemhema a ɔtoroto ana ɔdaroma bia nana pɛyie ɛyɛ tete no ɛyɛ nifahema asantefoɔ sɛ nifahema ɔno a na sa yɛ daakye hema bɔnsɛ kɛseɛ ma nana ma mo wae komi adodo na frɛ nana Aisha nana kwae ɛyɛ asuom ɛkoɔ na nkwantanan hema bia nana otuo ɛkyampɔ ɛyɛ turonto mampɔhene dodo na frɛ nana mɔga nana pia na yɛwi a mɛgye ne deɛ kwan bi aso mɛgye nana ɛdisɛe a ofiri ɛyɛ USA New Jersey ɛbaayɛ ɔno ɛna ɛyɛ mama choice fufuo ɔwɔ ha a ohim nsa ne mi hu no ɔyɛ bɔnsɛm kɛseɛ ma no mama wae ɛyɛ mama choice fufuo no ɔna no no ɔna ɛyɛ wohu no ahwene yie ɛmɛ no onyamfoɔ na ɛte hɔ no mama choice wokoto fufuo a ahwehwɛ no mama choice ne fufuo no kabɔ no wɔ fam wodi a ɔpɔrɔstrɔ bɛba fam wodi a diabetes ne bɛba fam ɔprɛsɛ net bi kɔ fam advert na mayɛ no wie a mado hu ɛyɛ nana adoa adi sɛ akyemtafo asɛm asa hema ɛyɛ ohema pɛnkra afidiase nkɔsoɔ hema ɛyɛ yɛ maame akua yɛboa tafo agyina hema nana pia yɛ maame afia danso a nana abena mansa ɛyɛ toronto asatefoɔ hema a odi kan ɛyɛ akyerame hema asante man akyerame hema a wɔ toronto ɛrefɛ nana maafi ɛ maame amaadeɛ ɛyɛ nana atom ɛyɛ toronto mmeranteɛ hene ana himusai ana wɔdure yi
Nana Sapon, Pluto, Brampton, here, I would have Pluto, and Kuno, or Brampton, Heno, Opas, I saw Brampton, Una. They say, was all your sins or Brampton. Was India for a Jehovah, 2 pass, I said, Uno, now I will be mount. A dinner toss, so because I'm a bois in a year call. A year, mammy, I want you to pay a big call in Ma. I won't see them. You will fear. A year, Nana, a shoe afro, 1 year penny. Boss, I can say, Madame, I'm wanted. Never found no. I am hearing your penny. A war in a champo. Boss, I can say, my war in my wanted. On a dia to the knee. Walk in my woo, you know, soon I'm so why. Oh, 70, my real woos. Like I want my minute, you woo. Now, what we say, or to my middle. It doesn't matter how old your mother is. When you lose your mom, there's a big chunk of love. And now, I dear woo more a few. As I did no good incorruptible inheritance. There's a Japadia said, listen, as I did chrono, as said, that's a young woman. Oh, why, do you want it? You say, I'm open account. If you are my mediano, will be diablo. If you are paying are, oh, we are no one brown worker. But I don't think in our cherry, and I'm supplying you down. Never shall be pretty moo, na mama, and no, any other for a crowd. Now, at your home, yeah, to us. What's them? Why you're ready? Who's a penny? Nana was there for a video. Oh, no, dog. Now, young call, never man, and no, any other for a crowd. What's them? Do a boy, mama, and there, if any DJ Ice. DJ Ice. We are making a 7 Douglas. Watch your champion, I do one for the MC Big Douglas. Yakubu Nshira. Watch the Mayako.
Sensei abusuafani abema adofo akwa bari na adwumra ebitie ye maame na bakosem a obodu fe ne biography tibeto safre eni abema eye asunaba wabeje kasemoyi na wajeksem ye maame ebra ye wo no emfia wodi bra ne maame ekwakura na wogya ne kwetwatwe emsifo ewo Toronto nyina bidru ha ye nyina ye ta na chi amana efe sanse empenese bantmenya adoa itu na mani na sebe ba kofo nchidamfo enimnya na ehwene na enya ena mchi wodomo a ene ekoboa wo nti minua ma emsifo nyina eda mo nyina amasipi ni shobibia yes sabre nananoma chiame odawroma ene die ni awblase no obupan so bisimo sunesi nananoma hemfo ni ahema dofo ni aboafo ni ejamfo a eneda bemenda enomre yeboa ama bema owa hene champon wane ni nuanom na busua a yiwura na wache hene a wotijom no wache hema ne busua che ipaso enom da die boom ensam kakra yakuchi na ibiti chim dia chadofo ni abofo fa ya maame very as in a brother boy will make us a biography ibiti chim nanoma biana adisibusia wonchi ene atimtafo won ne wonom da die boam dia ya atowani won se bofo etu amono udinsini abu amasofo wan wona won nesi konkro wa brewatia Obaapanin Beatrice Ofeibea Krodua woba tampa yefunura woti ase nkodi dimanyafo nya bidie usunsuma pa kwentimfidi abo tentafo maami a woti ase yetineka na yetentafro ne enu wayini kete afifie okoda mfuturo ene abisiem mo ya papa nanso bema owa ine champo Krodua no nua no tuso be no bia bobo yewura production na kama no ate na comparison sio enya esichire ana waka atafe we show them the children Obaapanin Beatrice Ofeibea Krodua awo ade apeside au free achimtafo the eastern part of Ghana, that is eastern region abrowatia yewon afi apem ayankono eduno elson kutoka seveka 1927 na edano eye kwasiada ewo eye abosome enseme kan June na dani akwaside pepe na obatampa ba asase so ni papa owo no efembo heneba Krodua asamwa wone diana de sikonkono Obaapanin afia tutuya sabre obade bo wo wonya ema makoma ensia na yamami otoso nine yamami ehye edini awatimtafo nyini ye nemfi pem no obusia ahesa wo yabasabasa nti ye nana tafo hene sabre nana kwami asare ne babema wa hene bakojo Krodua samwa ene abusia ne ade sibusia no bretu abusia ebesre Obaapanin awadwe fremsuam uradi shira womo emo munya ema mako enwotwe mema enom ena ema miensa eya yura openi owa hene echampon Krodua na otoso enom ma be mbanyina emu owa hene champon ebusia symbol ewfie okola ebusia mas ade de frere ebusia symbol sanse wo yo mama papa watimtafo ene Krodua mu akra ni pene mo no ebie sinsuo mu gonguda on said that the bia from then ya prepare ma mi akosa de apeside obo ani kunu ma wo ye fom dwuma kutoka sebeka no family na emu afudie no nuane ne baaye no ena o count pa mo sada bi
Krodua mu ane hedan ni idibia aye choba kesi bia wa ha nti e wo se yame adom a ye wo efumu nuane bia bidie wo se kabum na ibie choba ti woni ne Krodua na wona yampa omu bie choba de fe no Apollo choba Apollo no 1969 afi apem aham kono edisia kono ena sa ewiem ewia kese bi epie ya efrem space craft sa bre no enonti ana mudi de ne to so Apollo choba choba yi na sebo celebrities ana se nipa wagidi bebrebe awo atumtafo ene the eastern region wina omo ball mo kan see for kind sportsmen do it na nyum to for do na hono num kodidi afei edu pasiada eye en kan say my four businessmen about tafo Krodua no ne we make us surrounding areas ni na hono nko shine meeting eye timo aye friend susupribi obi akọ susupribi football club team ni na no ansa no bekwa go pramaso no ho enu nyina kodidie ansa na komako odum tuni kase aye friend abrechi ba kofi same wone ne band ye friend kusiku band do na penfon de winim ho ena na omu nyina omudidie tena maame awo Krodua anti Beatrice wone ne kunu ahene ba na tese omo aduane no na de papa nti ho de no nyina edidie no chino ya maame onya mfie aduoson 70 years na apum dia emre nti wode aduma ne hye wono na kwada wone ne ye aduma for so many years as mfie bebrebe yensa ama aduma no ekoso nti maame osori a ono ne fie ho na waye gade kakra odua buru kakra sanse fumduma no waye chetina na ne je ho nti eno aso no waye no mfie aduonu ne achire ka aso enso no ho nsaba ali mfie ko mfie aduokono ene achire atese ewradi sisa ne papa yamame awu ade na oye Kristo ni mapa na waye basre ni tetefon kan basre ini ni kind of presby we Presbyterian church member na kwajitin pa o Krodua mo na ma me so na ayemiye odonipa eduani kwa na ode ma pipa na ode ma isuna na owo ile champion ne watina ma me ayi paso ofai jene ya ma Beatrice Obaatampa basi ni mapa na yaka atumtafo omo amodi omo titifo amodi asore no aye basre first asori si wa ya ma me no ka mo bi na osaye singing band member osaye women class fellowship member to say urade eto ne safrem ya ma me ne ma ngotwe a wo mo no eye nnua ba ne fe na kwaso akwatema ofri Asante Damase eye mia mi director Morgan and Mudidi Mambidie eye the former chief of staff ona kodum pie ne duale before the gym ikrum hoda na ma mi ofri ne ma okọ ekura no ne ma biensa ma mi dire kan ne ma ho ya wadu ka chire abena bedu ene wonu apani be ma esu fra ma ne wote ayi paso wonu wo wa ne champion omunyina ma mi dire kan ne ma no ho pepe awani dimu Obaatampa do bibie fiura na oye New Tafo Residents Association e be kan say omo awrade adoma bo omo a wetima sifie enkabo mu okoba bi e kan landlord association na oye member e wo ho Osaya Eastern Region Choba Association no Osaya member yamame Beatrice Ofeibea Krodua one aside CEO and the man Krodua ni Adom Entertainment and what you know Osaya board member and the man Tafo Muslim community where Christo ni na sunu apa ene obuo no odonti no ye nua no muslimi for e fa say omla na omeka omo no board member Obaapanin Beatrice Ofeibea Krodua patropi mu fa chami Obaapanin Beatrice Ofeibea Krodua urade afrɛ no asomdwem wa anyale na ho difia na wɔyɛ mbrɛ no ugwem awo fe pibie no ene adueno miensa na bosomi etoso no da fia ma kuma kutu da no eye ukuada wo de beka se Wednesday
May 10th, 2023. And Mammy, Rade Atun and Safran, or call it for chain. Sabrina, Mia, Midata, or the temple. Now, Okudigana for so many months. Now, what's in a blue and chain. Now, all sells you money no. Now, what no eating kumbo. Katachi, and to the tuber crudium, and never make the gym to Hali, papa. Now, so one many Rade to train. In a maybe a year. Mammy, we are my tree. We are none of my grandchildren. We are an unconswanum, I the great grandchildren. And we are an unconswan, great grandchildren. Undos pa Nasia 3 years. Mammy, said your woman, Lucian, now a chain, now a chain, none of my helpful, Elia Hema. And what Busia would demo a piano distribution when I say, Nante Pebre. Abrotia, or Panso, the year, the refer P. Radio Dobasa seasonal on Faukra and see. And I must say, thank you for your attention and God bless you. Thank you. Bonsoir, the cinema, Asunaba. I was here. Oh, maybe I don't know. What we are suffering, I software. Cake. We see our friend, but we can't really cake. Or software friend cake, you know, to compare me with. Yet say, Yama Menu Assembly, and then software. Our vampire, Luciano, and Asaka, Nananam, then bring free again, but you will do. It's a cake, but when it's deep, yes. I told you. Also, over the cake, or your brutal. You see, when the pastor is coming, you can bring gospel. That this pastor is lovely and we say, one love, what's the about? As a mother, get together. Yes, thank you. Matthew chapter 22, yes to say, for a woman, for a drinking, for a more digging, for the random with young couple. Now, they are tossing me a little more draw to send one baby. Do young cook so. I was here, and Mammy asked someone I can't. I never come and I be did say. Edimu tinti Mike Esiaba. Sama min nipa ne trouble can perform go. Owa hile champion nipa abodu miru nipa eda switchifa. So dia one say ne odosa. Dia one say ne odosa.
Papa morning titimoni at the num. Maybe a fantini, maybe a quapumini, maybe a money, maybe a chimney. But say, Kayana, you bet me a Kayawa boom. Nama Hurama Minia, Naminian flow Ramamia. And Kama made Beatrice, Ofeibea Krodua. Ninia when you name for Sodi or Yama mine. Any Kurono, I just give it to me. And I pray the shadow of the odd dog see up the other so. I was saying, Obrena to Mammy at the address so, or chap, me know me and we have yet even do so. Now the idea that true, Shady on one Nimo I ever said you, it is only love. And you are don't go to me, rather when Uncle Paul, Abra Wunia. Because of the young couple, that's what I need or your 2-4. And I'm ready, Master. Abraham boy a brain. What chain will be bar for a dog and an enter? Who will be chain will be bar for a dog and an enter? And no, and a member of Brano, I am I. And you ready? Abraham, your white champon. Or why in a champon? Ye jam Kabinaya Tabacho Dock is here by the accident. What but dear? And so you are not a once and why? Or don't you let me see about 1 minute to 2 in Qatar as a son of Buddha, and I'm a boy. Now, would you have your 2 and say what Chile said? Dark me door away. Not some more why, me know me a pay out life. And can be a copper pair. Now, bring me home. And I need a gentleman bring you home. But Chinabi, not the end must say. Nesro, then 4 dog, the infant. But Nesro, so good to me as you trust. Now, Yana more so the Abompay Yama of Lucian. The Otio Wopaso, me, I'm a dog for them, Madame Fo. Oh, I let jump home. But you come to me and see about what Janawa will young man. Not here, Bompire. Say, come to me and see. I shut up on me from my setup. Near Bompire, and when Janawa Bompire young man, you see, the bay of fair. I will be more forfeit, must be set up on the traffic. Then a horse will be a movie. I'm on there. I must throw all bay. Who near me or told you, said I pray. Like I tell them, go away. Said I, or said I, she should be, said I, she should be that panic I cried. I can't say I love you, why? Or said I can't say I love you, why? Or she should be, I said I me a up panic to a matter the door. I crack, the door. In a mean slow. What you ever want pie here? Yeah, they are my age now. I'm a Bufiana near Serrade. A Brabia or the Pont to a Nabusian Maya Bazaar. They won't pie. A radi was sick. What boy, and we are young now. I want to be a Tennessee as a Duncan. Papa Empire and say, Abra, yes, Lord, yes, I'm a Busian. Mammy Ofeibea Krodua, as if for Nabusia, near the fire just here, a radi a bamboo from my head. Papa, yes, let's say you were jet from my head. A radi more don't yet, Cassidum, poor man, made a free. And pie and say, more don't come. I do my dear. Abruati edi yes what we are can one bo edi bi a chen so a show dia bi na papa yem pa ni say eye ya chi bibi anya boko wati mi waka mi bia ntwam na mo makoma pa ni odo yem fanye show dia bi na erade hia wo maye hire busia ye hira ye nyina ye na ehia bi wo aye mu ye ma bi yara ba sisi what ye pa yi wo ye bi anja Yami Oba, Yami Uncle Demo. Amen. Amen.
Amen. Why are you so good at this now? I don't. What's the deal? You so good at this now. Then I jump up. Susu. Obiara dem sɛ deɛ ɛsi teɛ mpanimfoɔ aka ne pɛfɛɛ sɛ ɛsie n'anim onyam ne mmerɛ ɔbaatan biara baabi ase a wɔne onyam ne awoɔ ɛnɛ sɛ bamma owuo wɔ ntwɛ ɔpɔn ɔhene kyampɔn antwene na sɛ maame kɔ deɛ a na ɛsɛ fata sɛ obɛgya maame kwan korakora sɛ nyinaa monim sɛdeɛ MC adwuma si teɛ MC adwuma wɔ hɔ yi ɛte sɛ ọsọfọ awawa no ọba na ka ọsa ne nkọ ukodu dwa kwa asema sɛ ɛdɛnyɛ mu kɔnti so abo so ɔwɔ ne na wɔ table ase na kyerɛ sɛ wakan na adwuma na champion ɛmna so sɛ maame bobutu na tonya kra nti ɛma ntena sɛ baabi a wogyina biara wotie biara na champion ɔwɔ ahene tutu tata na bra na maame akɔdwa na bobutu no kra me nyina yɛ wo hu besu ne sum a ɛtwa toɔ wadama ɔwɔ ahene Madama, Omadia Nepra from her. The man Yakunya go to the crack, your child. Send your medical cano, and that champion was soon, I was done one, and Nasso say, go soon, I want to tell me into a white Madama, and be until we are to Tata Nepra. Aye, Sasa. Isi any monyam nimre ampa obata dia any monyam ni se da sia bana nya to hanu no ne mampo obe chechira dasoa ade ata na si no je ne kwan kra eju mraso example tofna tuta sanabra na mame de buka to ya kra owa hinu Ochamamre. Ochamamre. Anabako. Wuni wa na busiasa. Na champo. Na bi pa die owa ne. Die. Ele company as Why
The birthday I would do here, I will mention Palace, and now Grokra. Was it Mina Hanaman Fast that Cassia and Mamma, Namin Shramo, or the Papa. I'm not so, sir, a Jamo Mantokwa, or no so. I'm simply for, as I say, I call retirement, or call different level. Say, I need some and an anamo oka. I don't know, maybe I will be a Sabri Akasamuna Yahudia. I'm simply for one first and Bosia Jamo. One first and Bosia Jamo. Or Pokemon, I call retirement. I'm just also one tonight. I don't know, when you're Juma, Adama, Yehubiano, Putokuhano. Yeah. With a winning answer. The MC4, why I did the papa. Said the other two young and almost so suffer as Samuel. Naka, but what jump on? We could tell my walk as a total nearby. There's a toll low. I had to say, somebody man, Sasaku, who could you see our ruin to I guess we'll be the future man. Yeah. Pacho di na asema amebeka muhia ene lebeka anisa eli ashe ya maame enimu yam ya kai anisa mo a obi a wadi fie adioso ekono wa bobra ene ye anisa edima the whole world no be sapa the one anisa abrofo dia ye poem Israel for the year pardon and a young Akai Ghana for Yadia and Ransom. The Pacho at the San Antonio, Mujadi Namunti. And yes, I became a 2 years. Obaapanin, Ofeibea, Krodua. What do you make in Japan? Pacho Mahadi Kakam Mupeni yeti ena mwaba Islam yeah ifrasi wodu po kase atutu na emunu koto ekoto wo achimtafo aduana abusi aso woman na utankasa obreko su na akoko mmon na yesimu se kankan ko hima ya twa no kosa achimtafo awo ade aka anchine gu ama ya kwansen abutu ya potorua abubo okamafo onewa awia akoto ama sunsun ayetia Rakasu Simitras Ebusase Oba Enobatampa Ode Esuofra Eja Wani Obaapanin Ofeibea Krodua Ewa Bodi Eni Samu Etimumi Emonibi Wadi Shiprenu Awadani Prebomu Seketia and give them Abrukusu or him tell me that the Kotokla Yabonikashra I will add there. Quite a brave to a watching qua Unum Bremu what you feel. Now we got a takum. Or pregnancy have a view of Tikotiana and Homo, a fear of him. I saw Bremu in the taco this year. Udum Jaframa Ofeibea Krodua Udine Wonamsa Se Munukumasi
ama esum adriye ne a na ye busa se eno ba tampa wode wo ahire a champo ye di petietia edi enso eja wani asubanti bremo ni tago momro society tintimba ya tue afa awo ade eho awade o fade a wade kyerese asensam ama edi akwato ama tue ene abesi ebo pa ye mpa akaye be pamo amayino achimtafua diana deshia kronkra yade photo from jeje utata ema adenkum ayira Beatrice achimtafua diana abusia ema deyi jebremu kofi ema abusia damre fatu na sadia uma owa hene asuafra pamra fori asari Krodua so musua na ni suna asense obatampa Ofeibea kurekuri wodi wo me eja mami na yebra damre fadi bantu bejamo ni ma damre fadi otrapo Ajamu ya dasi. Ansa bodiye madama Obaya na waye se yes. Said my dear, say the mekano, MC na mekano, they say the MC no got different level. Yeah, na yeah, anyesam no our areas. Yeah, bibia we ya o contagion. Nene abrante ekachiri. E be ya ni sem fe edia. Anyesam ya na metro ye, be hihye e na mekai. Ndamasi de. Yeah. And I'm in Tupa. That's it. And now if we get a chill, and I need a good fever. Need a good fever. And now I pay for the second. And now today. And now it's like I said. Fee and if we swap and set with the 12 yoma, then you know you'll go to the na dem sis foi wo promo nyina ye nyina awo hanom a ye bo nwa bema owo ahe echidom na ye dro so ye ni se mre kura se ye be ya ne ma be ko wano fe na ye be hu awade hu faso the same no wo mo a be kira ade no mesere se o kire ma DJ omuduma ye hwam na wo mo mra na wo mfa adwuma wo be kire no embe tu kama ye tinese ne be ye ko tentem DJ sre wada mo basie mu ama no ko mame church di e wetiri ho no mo tinese wode sa bo ni bi ba ya so wi ko bi mu a ko ho no no ko church di se ne be ya e bisu ya panyi betimi etu obi mana fe wo ada wasie tinu ye tu waswa ne sa DJ Ice manoko
go. All right.
Yɛfrɛ kɛseɛ nana fasi sa wukoda na sa nso kra ɛka biara ɛnɛ yɛabɔ ahosuo yɛgyinakyire yɛbɛtua abɔfoɔ ne yɛ baayɛ a mompɛ yɛ dɛdɛ yɛayɛ adeɛ moma yɛadwuma onyamfa kɔ yɛda mo ase ɛyɛ unity fan club yɛda unity ase yɛda mo ase yɛrehyira mo aberante agye akwɛnhyira yɛsrɛ mo a monkyɛ handkerchief no monkyɛ ne yie didi ɛsɛ ma wo nwom alright yɛbɛhwɛ yɛbibia na yɛma wo nyinaa nwom na wo nyinaa hyɛ ɛnti no ɛyɛ ɔkyehema me na yɛ kasamafoɔ ma akyea me a ɛwɔ kurom ha no na akyea me a ɛwɔ ha ne djfoɔ no ne videofoɔ no sɛ wobɛkɔ ayie na wokɔ fie no sɛ ayie no yɛ da a na ɛyɛ nea fi sɛ wokɔ ayie na sa awaregye a yɛnkɔkyekyɛ asikyire nsuo wɔ hɔ ɛne wano no aka sɛ hɔ ɔde ɛyɛ yɛne asɛm ɛde bɛnam ɛdeɛ ne na ɛyɛ asɛm yɛde asɛm trɛ ɛtu wɔ asɛm biara sɛ wɔbɛka kurom ha no a gye sɛ wɔde fa yɛ so ɛfiri sɛ sɛ wɔba asɛm aka akyerɛ abɔsom a wode fa ma wotia akɔmfoɔ so ɛtie ne yɛbɛgyina ha yi yɛso yɛnnua ɛne ana ɔwɔ ahene agyampɔ a ɔno so no adwuma a wɔyɛ no sɛ na adeɛ atɔ n'ani a yɛtumi yɛ anim saa ɛti sɛdeɛ yɛnka bɔ mu amammerɛ kyerɛ no obi yɛ ayi a ɛwɔ sɛ yɛkeka yɛn nsa akyi ɛti yɛagyegye biribi kakra wɔ ha a yɛnto di firi sɛ nyɛ nyinaa na ɛbaeɛ ebi de bi bɛba abɛka ho ɛti wo ahene wɔ ha nom a bra bɛka yɛn ho ne yɛmfa nhyɛ wo nsɛm pafu ɛyɛ yɛsi ɔkyena yɛbɛsan hyia enti ɔkyena yɛde sɔ so a ne yɛde ama no wo a wɔ ha biara sɛdeɛ kɔtɔ yɛdwuma sɔ w'ani so no wobɛtumi no sika no abɛka ho ne yɛde ama no n'adɔɔso na ɔkyena wɔgyina baabi no ɔkwan a na wakɔ ne yie enti mcfoɔ ne videofoɔ ne djfoɔ a ɛwɔ kurom ano no yɛnie yɛdɔɔso ne akyerɛ so wobɔ mu sɛ na saa yɛde yɛ mo yɛyɛ nsabɔ ne ayɛ mo dɛ yɛyɛ wɔ ase MC ɛyɛ ɛgye ɛno no a de bɔ n'afɛ no akyi banza yes ɔkye bɔmmra dj bade kɔ bɛyɛ nana no pɛ sɛ wɔmpi ɛyɛ asɛteman wɔmwia na wɔso bi dɛ mu You come true for me every day. When I call you, I want you to be there for me. If I'm in life, you need Jesus. If I see dancing, I'm also dancing. You see dancing, I'm also dancing. You need Jesus. Yo, nana mi asa jira ha bi. Ya, mi ko bi ne man ka bi. Ya kyerɛ sɛ ɛnkyɛ yie. Ti yɛ ceremony deɛ kasa biem. Ɛyɛ
ɛda ɔhene ɔwɔ ahene ɛno nti no sɛsɛ sɛ yɛkata ne maame akyi kura wahema asase ɔpɛ sɛ wɔne ɔwɔ ahene ne din ne nana mmerɛ ɔpɛ sɛ ɔne nana atwampɔn ɛkasa ɛno nti no ɔma n'aso tee sɛ maame aka mu deɛ wɔsɛ wahema asa yɛ biaa wayɛ wahema asa wɔnɛte wɔ no wahema fɛɛfɛ ne ho ɔfɛ yie wɔ buadeɛ n'ani so ate ɛnti wɔsɛ nnɛ no sɛ wɔyɛgya ne maame akyi kura ma ahoɔfɛfoɔ yi a wɔn gyina ha yi wɔbaa papa bi dika bɛdaadaa wɔn ahoɔfɛ wɔyɛ fɛlɛn wɔnsa waa wahema wɔsɔbɔra ɛma papa bi ɛma mo hoɔfɛ too much wahema papa kra ne sɛ hwɛ daadaa wɔn ahoɔfɛ wɔta waa wɔn hoɔfɛ ankasa ɛnti wahema asase handkerchief yi mama wadɔfoɔ ɛkyina yɛkɔhim nsu biem deɛ aka akyire nyinaa ka kyerɛ no ɛda mo ase momfa nkɔ akyire hɔ biaa nya bi yɛwie no yɛwie yɛ o saa momfa maso mfa mi yɛ kakra nananom ɛnɛ nana champon ɛnɛ wɔdi ne hene ɔno akɔ bɛyɛ bɛrima ɛwɔ asom papa wɔne ne nua bɛrima wɔayɛ adeɛ papapapapa biribiaa wɔwɔ mu teeko sɛ wɔbɛboa ama no ayɛ fɛ ɛma papa yɛsrɛ montwa ne sei na mommra deateɛ ne sɛ yɛwie na wɔkyɛ fabra yɛanyɛ ne saa deateɛ ne sɛ wɔbaadua se ɔbaadua yɛwie montie na mogyina ne sɛ yɛsrɛ mo na yɛnya ne ntɛm yoo wɔbaadua wɔbaa papa bi daadaa ho na ahoɔfɛ ɔwɔ ahene wɔma wɔbaadua no no saa ɛna maame bɔbo santo ɔno nso so abena daadaa ho daadaa ho maame mo maame ahoɔfɛ luta ɛna wahema ebo saa maa mmiɛnsa se yɛbɛkyerɛ biribi akyerɛ wo nti no handkerchief yi yɛde bɛkɔ asɔre akɔhim ɛno nti no wo nua maa mo se yɛde ma wo no no piao yɛwie nti monkyɛma akyire wɔfoɔ nyinaa wɔ biaa nya bi ɛne mu ha yɛakyɛ a momfa nkɔ akyire na obiaa nya bi na obiaa yɛ memba yɛda mo ase Hime boy da wase amwa this one emra DJ mayanyo na wa na sentiment mi ba. Asa for the kati. Asa kati. Yeah,
a yɛgyina ha ɛyɛ na n'akya mpɔ ho ahene yɛte kuo yi sɛbe wafa yɛ prɛko pɛ sɛnea de hyeɛ onyi yɛ mu da adeɛ bia ɛbɛyɛ biara na gyina yɛ akyi party sɛ ɛbɛyɛ biara ɔne first person koraa no a ɔde bɛtena bɛkye YouTube ama yɛ yi enti sɛ ne nana maame atɔ a yɛntumi sɛ nana maame atɔ a na sɛ executive yɛ amane a bɛyɛ biribi a na sɛbe yɛayɛ bɔni ayɛfoɔ yɛso yɛbɔ nipa yɛnyɛ bɔni ayɛ saa enti sɛ yɛgyina ha a yɛma afɛfɛ yɛgyina ha yi nana yɛbɛhyɛ wo den na yɛne wo nyinaa agya wo maame akyi korakorakorakorakorakorakora nti deɛ ɛka kyerɛ wo ano sɛ hyɛ den na mmom yɛsɛ agya bi wo a agya bi te ase wo maame na ɛpo wohwɛ ma yɛ agyina ha yi a yɛsusadeɛ nanso fa yɛyɛ maame sɛ wopɛ maame afotuo a bra yɛ nkyɛn na yɛso yɛbɛma wo bi yɛbɛma ase yɛbɛma kyɛ yɛwɔ wei kakra wɔ ɛgu bi yɛde ma nana Nyakubon nhyira abusua batiti adas ɛsɛ nyakubon nhyira wo ma yare ɛkyina mo bra nhyira na ɛne de yɛtimi ansa ɛbare ha mo ɛkyina de yɛbɛsa ɛkyina de yɛbɛtiti ɛnɛ yɛ amama ne amane yɛmpoa ɛyɛ nanafoɔ mo kae ɛm sɛ ɛyɛ maame igbo ɛne ɛbɛkyerɛ mo yɛma nanafoɔ Who is Honda? Honda, Colansis Plate DAHT 464. Honda, one block of people who took car. They say, car, you told me, me and my catcher, a month for. Obi block home. The announcement 1, 2, 3, 1 to 2 are only go time. I didn't share over talking about the way you. I never got in Germany. Yeah, but three times. Yo, I find that you know, for I will buy your down in and I will search my new. Aha, sir. Then I will say, what would you get? Yeah, you better be. I'm free and now. And you know, say, and I you say, and I know Abraham Kuku. What they will say, I don't know your money handkerchief. Now, I know with him. I don't know, but I see what we are saying. I said, Nana, demi fa, sir. And if my papa, Gravani Moba, Dada, baby, step here, we are good, sir. Why am I Dada, sir, wow. What a wow, sir. You speak English? Go forward. Run. Yes. What a wow. And mom, I couldn't use it actually. Obaapanin and Ofeibea, but Dada, I'm not tired and watching. Now we are brutal. Papa, Dada, I'm not Ofeibea. Wow. And the other was a what a wow. You're brutal. Question will be a so yes, I get that much. And China will be ready to you.
Yeah!
you.